Mama Akwaba, what friend Ajoa search name, Mesrel, now was subscribe to my channel. Nia notification bell no so for more news. Pay ne pa. Na se mako edu. Na so di kogum dia. Ene na ye mambofo. Mama has a major chairman back on the line. Hello, chairman. Hello, why you Baba Joso? Majoso, Miss Majoso. Chairman, meaning Zawo Barbara. I know I hear about Sisi Abamisra MPP force will be an no watchman. Sisi Amino Kasei, Masende, will be pictured in about force Sisi at Mafuase. And this youth organized at the back. I call the 79 ballot printed a year 79 a good boom. And the action is Sisi at Aya of Fuase. Okwase ayama nkwama nu Mafuase, me abi kro mufuase. ai ana ya chini sesi antibidi the picture Pastor ma me the picture na ma obetimi e display e dia ma me na me kra me the post for the control social media. There's obi a dia baby obedi boni bia mo for the picture nemra. Ya de betu asesi a. Ti chairman me tio. Eti now no the NDC for na huso malusu. Eti the omo person omo ya ne say on person omo wiem. Eti obi a oya NDC ni bia o ba bia no. Momo ne search. Ana obi aso okobo to bia no a o che bia no so no. Omo ne search. Ya chino ni pass. Chairman was in the ballot paper and saying the crown. 79 in a good room. Nipa bako. 79. Aye. Or the 79 in a good room. Or the 79 in a good Ti room. mo mu TV no, Abrantia no and that TV no so no. Ne seguna chi post for the hand of aguninsa. Tom print ballot papers are. What do you call good ballot box? Okay. Chairman, any to cry party for baby. Obia Sabia Mumukuro. Obia Abaya Sabiara. So the ballot paper say baby Mumukuro. YouTube Mumuno Namukuno. I bet one the Ekokoto. Obia who can sell tobacco. So be small, suffer ballot papers. I better go here pa. President JJ pese obedi ade ofa nipa wo UP ofa bi wo CPP ohunu se omo akwadare Ghana amanyosemu na omo owene sa nkrofo na true omo no na betima ma na nya power eno nti ena ogada omo nyina na ono omo nyina ba akini ye nase but mumunim ai samija mfi betima ma wanya power o de owura ahye ne mo na ono wo Pentecost anka Sunday school for collection kura be ma na jeje ewura mama samija mfi me manko school anu ba bia but me ni shia radio so ana TV so obedwane e ka no kora kire woni enti sadi kanfo na wo beto wo mo twene ye no eno ne wo fombo o manifesto a wo de baaye pani bia ni wo no aredi ahunu ne se ade ya ye di kodwaso yi enya ade a ye beto ama ye nya mfaso e ka ne ye di kodwaso enti manifesto ni baaye asif seti na gatifo e na akoye nhyiamu no omode wo mani so ade hunu eba Smart yase enti mpaniniye ye kase obi ye panini sa akokora bi wo ye fie abrewa bi wo ye fie e wose ye hu ni se omahoɔden timi emmoa ya brabo mu omunyansa na omunimbie no hu hia yi obi busa se dien na beka no na obesɔre anopa akoto aba ne ye mepesa me ma wote ase ne se abatoɔ bɔne akiri nsunsansoɔ eba yɛn timamufoɔ so na sabi epe adwuma mati bonkosofo a omonwene oman ho ai abatoɔ bɔne sa wo kɔto aba mfasoɔ ni so wo kɔto aba sa political party onwene wo yafunu ma Ghana nkwada ne Ghana daache na obekɔ akɔto aba esu ni mfasoɔ no epe adwuma mati bonkosofo a ye ne omo temamu yafunu temamufoɔ na epe adwuma mo eno nti ene wose yedwene ansa na yakoto aba sene yebeya yento aba ne yemeka ye mada achenhye yento aba na yemesie ye mahyebere eno nti ne hu behia se 7 December obeto aba ma kandinia sabi odwene oman na odwene nkanko ne baboa me ne umienu asetena obi si wo ba bedua na ntwie ene wo dwan ne aponche aduane
Baby a wiase aduri ene 21st century afe ne yebedua nantwie ni enwan aduane na even ukọ Mauritania oman omoye ayemo ho adwuma kese Mauritania ban kora no onka nkyere Mauritania man se obedua nantwie ni mponche aduane baby a ne wiase aduru no memfa akonya we so na me maame biase owo America Virginia mommy nyankopon hyira wo ewa de fefa wo ye maame enrada adwuma me start ye enra me maami ene ye enipa wama me sika se memfa nto credit na memfa bi nto nsuo no na tie ha maami se wahwehwe me number afre untumi TV station nyina pe me number onya da bia oba me comment section ase ebe request me number anani 3 days na me di me voda live ba akoma na maami frame o se me ba no kwasam ne se eye me de se wahunu ehan ye ti sei because ya wahai enkwada satma free SHS anyone kwada na ye di sika beboa o na o muburudu ene aban yi baaye me ba wie me ba ye sei ni nyina eto atwa ne classmate fu e wo Ghana ha ene na yonkofo anu no mo wo ha emma na omusu dadwene ebeto no so enu nti ohunu se me mama segiati se ya na ohunu de onye me ma me nyankopon hira otumifo kasa kire me ni mi di nkomo be 30 good minute ma me wie no so yes ma me number metumi asande sikasi so na de ato credit ahomache me da ho 2000 Ghana cedis mommy nyame hira obebere menya John Dramani Mahama na menya akwatafo no ona ekodaada ni nuanom omu wosirem so omo nto abama no na oba awababo omo to aba na oje kaya yofo tax de koto diamonds lekwenfo enti mommy oba enya wo desema ba odin wo aka na fu anwotwe na oman Ghana ekwa akoto aba obi busa se dien na beka no na obesore anopa akoto aba ne me pesa me ma wote ase ne se abatuo boni akiri nsunsanso eba yen timamufo so na sabi epe adwuma mati bonkosofo a omonwene oman ho an abatuo boni sa wo kwoto aba mfaso ni so wo kwoto aba se political party onwene wo yafunu ma Ghana nkwada ne Ghana daache na obekwa akwoto aba esu ni mfaso no epe adwuma mati bonkosofo a ye ne omotemam yafunu timamufo na epe adwuma mo enu nti ene wose yadwene ansa na yakoto aba sene yebeya yento aba ne yemeka ye mada achenhye yento aba na yemesie ye mahyebere enu nti ne hu behia se 7 December obeto aba ma kandinia sabi odwene oman na odwene nkanko ne baboa me ne umienu asetena obisi wo ba bedua na ntwie ene wodwan ne aponche aduane baby a wiase aduri ene 21st century afe ne yebedua nantwie ni enwan aduane na even ukọ Mauritania oman omoye ayemo ho adwuma kese Mauritania ban kora no onka nkyere Mauritania man se obedua nantwie ni mponche aduane baby a ne wiase aduru no memfa akonya we so na me maame biase owo America Virginia mommy nyankopon hyira wo ewa de fefa wo ye maame enrada adwuma me start ye enura me maami ene ye enipa wama me sika se memfa nto credit na memfa bi nto nsuo no na tie ha maami se wahwehwe me number afre untumi TV station nyina pe me number onya da bia oba me comment section ase ebe request me number anani 3 days na me di me voda live ba akoma na maami frame o se me ba no kwasam ne se eye me de se wahunu ehan ye ti sei because ya wahai enkwada satma free SHS anyone kwada na ye de sika beboa o na o muburudu ene aban yi baaye me ba wie me ba ye sei ni nyina eto atwa ne classmate fu e wo Ghana ha ene na yonkofo anu no mo wo ha emma na omusu dadwene ebeto no so enu nti ohunu se me mama segiati se ya na ohunu de onye me ma me nyankopon hira otumifo kasa kire me ni mi di nkomo be 30 good minute ma me wie no so yes ma me number metumi asande sikasi so na de ato credit ahomache me da ho 2000 Ghana cedis mommy nyame hira obebere menya John Dramani Mahama na menya akwatafo no ona ekodaada ni nuanom omu wosirem so omo nto abama no na I salute Ghana Mose, Mr. Commissioner, a man of movement. Yes. Owati kotrani bi.
Owani mu fe ni bi. Wa me di sika we wa me bua to pan o. Yes. Nana. Wa me yehu sa amamuo enye ntoma kan. Nyame anim no nukure nie. Se me se wo ba ma ye speechless. Ni hunu ade a menka biem. NDC for nsem twrofo kro mo fa mo se omu metu mfuturo ngu Ghana fo ani na Ghana fo sabi ye wa wrefie nke yemfa tumi mu omo no ene omu nyina preaching new gospel ensem twrofo no hwe no ma wa ya enye yie Kevin Taylor ma hu se ne message no emane ba obefa akufu ado ho time the messenger of God nyame ne begu ani ase okurum ha Kevin Taylor nyame ne begu ani ase ono Captain Smart mo abatan a mo ma pagya nade a me tumofo NDC fo ayo o madwene se omo de omu bedi basabasa ye ewo asantema mu ha mo ntumo ma no fo na anhwe yie Ghana matan